Aso. Mana. Adai. Anan sempio. Abambuo na aba. Oh, adai. Ana makon. Minim. Me hu se makopa. So enwie peyo. Dise akonwa yi. Si e de mame. Si emfa mame. Minni ma bia me gina onana. Na ne pa dua me ba ha de na wadaroma. Pepese wo si ni pika kire me ankwana. Se e de na menye. Ka de menye ma onana. E ka bia o se me bo. Sika bia o bedi bia nana. Ene ka kire me ankwana. Na me pesika ne man. Na me hu se wo je akonwa no e de amame. Na mabre. Aso. Ankwana. De metimi aye di aboa. Se sei pa ne sei. Mehia obema basirwa a wodi mfie be adusia ede kono na koma 60 kono. aduosia ede kono na koma abasirwa so the body a bibia betu etu betwa betwatia Nipa. o the body a we Nipa akoma. Me na mikokunu ayi na akoma na bre wana se me ma osika homo bopa. dabi me da so the abreme o the breme dia o timi di breme a bibia etu betwa why Nana. Nana. Wakamate. Mesume de ope ama wo. No why de me hwe so ama me. To wakamate meko mesaba. Nana. Obati menka. yo Obiya. Ni ti se bi aba. Okra na me force se me fra enko yi o. Sa. Mira me seje na ni je se aba. De ade. Powder me to bro, mira me sisom. Kuma do chance me so yana. Mira je kuma de osin asem. Mira Na me menye sisom. de. Wo de som na me ka sam kire. Mira, ohima aba no. Apaw no ka so de ni besi akonwa so. Akonwa accident ewu o. Apawu. Apawu. Me si wa wu. Apawu na anka cheme ha. Mira me wu. Apawu da se na mdi hene. Ewrade. Ye, me di hene wi. Ewrade. Na. Me di ade. Ade na me dia. Apawu. Tutu ni nyina. Titi Nyankopon wodom yo. Odo papa. Pokuma kwan ama me. Kuna mayen. Wate ni te. Edowura no. Wa ben rough. Wate ni te o. Ye, Apawu. Me ba wate. Hwe me ba. Ye rad me so ba na na ye. Ni ye from nana ye me say yes. Nana ye me say yes. Ene me na mi ntukura na obi aka ho. Ye rad. Ene me na me nie. Wan kura so me me ni ade a wo ha ma adwin ya. Hello. Ya me adum o minua. Asamban. Womuye. Ye na makashe mi wura so wawui. Asemi ya sheme. Ai. We dem nso mwati o. Na me kwakasa ya kire mi wura. Adenti do no wakofa asadin ni sa. Ametanfu mi pente ba me na wu adenti do wakofa asadin na o ma me yema aye mayi. Se da asa na mkwaka kire mi wura. Mi wura te wo kumi papa. Ye wura de bon ka bi ma me. Ye. Rade asamba na mkwaka kire mi wura. Wo de mate me ba ho. Mira, yes, I'm
Any na su ba penny ne busa penny mumrajo. Any su ba penny. One di kan kantam. Nana wadaroma busa penny ne kantam gu so. Na busa penny we. Nana wadaroma oyare. Na o ma me krata to mi krata se mebo kuro ni ma. Mira, I say abranti o gina ho. Busa penny na abisa hye na ama ne tumi krata. Se on fa me ginem. Omunku. Odi bi mo di ma na busa penny. Odi fa. Odi ma na busa penny. Tumi krata no we. Kwafo, when you to me cut and farmer secretary. You are charming. You the messenger, what are my messenger now? I can kind. Crate. I am me, I was your penny, Papu Crapper. American Sacrate. I am a rupee, say, maybe to Nina. If you say me home for me. Na me yi mo fa se danso ankwana. Se we si my name no go me improve mami. Na se we di bi ma e ni gisem. Na se we di fon so a me di tu. Aba penny. Wa na be jina ma bon kru no. Nana no ma wro me mpaboa hye be dey. Di tu me ama ne so me bo me kru. Yo jina on che ya. Na modi mabusu adua e bai. Nana mpa chan. Wadaroma. Obi anso de na dance e bai. Ifa choma dance ne me krata. Nana, nya na me dance ni. Bia nya. Ayinkwa, koje omabusu adua krata na chema na nanom na obi anya bi. Busa penny, obese rantam, akantam se no krankwa na abeka no ha. So twantra, entam na de obehwe. Kantam ne enko. Esre kuma do siantam kese kantam se. Asema bi ja me be kai en kretro do. Na se me ka de anim eche na mato ne tam kese. Nananom Madaroma. Eyemi mi gira hey efemi ankoa na. Me nananom efri. Dinja de chamso. Eyemi nana efe na du sei. Ne free dinja. To tonram. Ni namwa no be pie kuro yi. Nananom remo omoya kwa. Abrante, untimi nkasa asem na ofia ha. Efia ha eni akwa wa ha. Efia akwa bia ni ha. Na fa Wadaroma fa cheme. Mo enam so pa. Omo nanam be som me nananom. Ye de omo bataya ho. So omo di ade omo make ho. Ye nya ba ko. Abrante, susu fansa wo ba okokoso. Wo be ma ofia ha na. Ye wurate ana don se wo ba okokoso. Fansa to fom na kasa me ntie. Na fa Wadaroma fa cheme. Oba panyi ogiran. Woni mi wo fa. Nto achempena. No fa to fa no. Bisa boni jam. When any die, omo woe na sebe anyi Ebusa penny. Ye kan de hise mo ha. Ebia na me de emua ketekete kura. Ade ase ne ye hwehwe. Ebia ne nam de emua ntie pa ade ase. Ade ase awonto atu aso ne ye hwehwe na anum sei. Ti do kenam de emua ba bia. Na fa Wadaroma fa cheme. Eni bre na ba nananum fa cheme. Asante amamre nananum. Nuya na. And I am a wood. Me will fa ne na da. And then the woba. Feel no film. Come then Baba Hammer at that Yaba. What was some young? Nam some pa near my nya. Momuti Emma Kuna one of you. Minanamuti and Mamma Kuna was any more too. Busom somebody and Mamma Kunada. A Madian de Mawomo. Not been a nanumuni ma.
Fio mema nko a na nyame ni mi kura me gina ide ko hu mema pie wo ha o manim ni na na de dem baka ho am pese mo bagye japade na du sei eye me na odi ade da okọ mu ha na no na safa wonya ne ba bi koi ho ne kusie no me na no adi kwadwo wodi ade da kwasimpie ni enipa makpako donsia eye me na Rante si fan sa wo ba okoko so ache me na no madaro ma mfa nche me na no madaro ma ana omuni ade Ombe hwe me nana mkoko so ne wiase yesi sompa ma ni munyam ebi no mbenya ye sompa ombe so ye ene ye fom so ye nua nene so amuni ye be prade amudi a ye be tso mase amomo hu bebe mu fe ni bebe mu tira Japan adishisem ne yeka o na be woni no de amuwa o ka adishisem wa ham de yehia won to ato afa ne yehia tika na amuwa wa ye me nana e fe no na adu sei mra na ofri de nchira echem so eba kure mu no onu onua ma me nsa ne bai one ma aboa akosua manu na afia maku ene bai afia maku ene wo akwasimpie ni ana ma aboa ewo edukadwu omu nyina be di ade ko afia maku na nanom amoa no wanya ba ma aboa ewo yedu fie na yedu fie be wo dana safo wonya ne baby ko oni abusu panyi kwakrakwa yedu fie ne wo abusu panyi kwakrakwa na abusu panyi kwakrakwa onua ba ife ne yaponsa ana ne ba ne me gya ne yaponsa ba ne me na sisi eduru mi so se be beto am na nanom dwuma omodi so ana madaroma anosi abapani sa o tin kobo abusa pani boy no nti wo asemi busa no nkobo no boy no wo asemi busa ni mu ni ehu Madaroma eburu yo ensemfra bi a ye be bisa no e wo ni kura wa boyi busa no abrante akonya ye twe ho man so sisi akonya ne dini ne se ana madaroma efra konya no tene Frakonya ne tene idi siwa ni pi sa konya ne yetwe ho man so ne nya ne dini no ti sa wini ma no waka akire no konya ne dini pa freedom chira e ba e branchu ni chichiri edwa wo na abekire ye yase wo ya fo abata ho ne mo na mo bekire ba se beboa abusa pani uja nananum anim o uja nananum anim sa wonye ntum a eno ase menye ntum uja nananum anim ni asem bi aka menye asem bi aka uja na se akonya ni di de tene nti wonye ntum a eno ase bi menye ntum menyi ntu nye nananum anim na abakọ ntọkwa uja nananum anim abapani etio rante una nam dudu se na tena branchu ni chichiri edwa yuso ana no madaroma nipa mako pali edunsia edi ade na na matrasa akonya nso emedwa no madi bi pen ana madaroma amedwa de ifa de emu ha mema de ne pe o na na madaroma timanka say am fanche me mema de ne pe fi se mema de ne mu odu emedwa ye acha mo buso mo se o madi mema de da ema de nko na modi fi se na ema ho odema me na nanom ti e fa mo bata e ho ene de ho na ma mo se anye bia no so mpa no ye monya ni idi siwa ni pi saw se woni mo na bia the friend akwasimpie ni ye me na nanim pon twotwom ntwo a wonya ne ba bi ko a wodi ade da woni mkwan ofa so ebedi akonwe oh eto no nanom madaroma e ade de ne to no no obedi ade ene na me di siwa ni pi sami wo krata e kire kwan na na fa so a kwasimpie ni oba bedi akonwe ene wo nananom a edi na nim kan se nananom ebre bi bai CPP aban ba beboa ne nana a obo ni dini asamre ye wo krata
midi bedi dance here send na na kwa fa so bedi CPP na oje krata na fa kire busuapani no hu se eye no a asada koma secretary why Nana Madaroma, we minim baby am kopente no. Nana Chami, Madaroma, Mestre Marking Kind, Trate. Me akwasi mpieni na meretwe saa trate na CPP breso megitum se omampani a no wiwura nkunyasim na diakonya ima mebusuafo na ene mesre enyinasu abusuapani eja kwekwa de ne oba pani na eja poma se kwa na abusuan bema mitumi na medi akonya na mahweso na mesia yimfie amakrui na se mire biba na meto a yedi akonya yi abeto de da na mura cha me oba asia no a eye ebusua pani agya kwekwa de ne oba pani na na agya poma etimie na akwasi mpiani nso timie ebusua pani krata na krache ne kenkan no wo asem mibusa wo asem mibusa busa no why so ni asem mibusa so a eno ano why Anano Madaroma. Do dira ha o ke bie no anukure wo mu. Do ka nyina ye ntrotro do no mutwa. Nukure bie ni ensem na o kenkan no. Me de menyi ntum ye ntro no mutwa. Nanano. Me chiame Madaroma na eni ma no asi sere na nanu se omu se bi ma You are charming. Madam, I can't country. You send me. Abrante, Nana, whom I'm doing the same. Nana, Madaroma, my friend Yedufie. One away you fee. Akosua menu na wo Yedufie. One away, because you're man. Mabu asu na wo akosua menu. You are down, I can't make you see. Ura chiami akwam kakra misimi working abrante obanton bay Ana Madaroma, me aguna ni. ma me din de say Ana ye friend Yedufie. ananum kakra itme bi say Ni fana mo working. Wabusu epenyu o ma otumi krata no. O ma me din de say. Ana Madaroma, ye friend Afiamako. Afiamako no, wa wo ma dodo say. Afiamako mamu miensa. Hwan. Akode atakodwo. Kufifo fie. Na owo gominka. Krobe so mu firi ba anyina su ho. Ana Madaroma, ifiri de nchade chem so. Na wahene be na mbesi ni so anyina su ho. Nana Madaroma, ya metu obi a eyemina na adu say a wonya ne ba bi ko. Ne ba kuro yi be chichi kuro yi kane. Ore ne wo hina odi kan e wo kuro yi mu. Na mo busa no. aronten wasem ka wakonwa ndini adise Ana Madaroma, friend tene. na wompani fo be na woni won bituma kan bi a kire Ana Madaroma, eyemina na adu say a wonya ne ba bi ko. Ona ye ohina odi kan wo kuro yi mu. Edu kwadwo na akosi mpieni. Na wo emtwotwo mtwo. Me nana. on betua konwa nso na be say Ana Madaroma, sa amre ne die wi yemo mi amija he. ananum manuasi Bonkum no semfu abako bikusa abusua pani nkonya dodo se na wo nkonya dem Anano Madaroma, eye nso. nim se abusua pani won nkonya dem ere na hu nkonya dodo e Anano nya mi jira he. Because me wura nkonya dem ho da na me trofo. Eye me nana safo wonya ne ba bi ko. Na kire me nkonya dem mpanyi nsem. Na na mi jira ha me ka bi. Mi anka se me wura ho da. anosi Nana Chami,
ne chidom ewo kani abusua panyin ne mi bisa won say wona na ben ene esie no enyesu ho no nana no madaroma me nana akosi mpianya wanya ne baabi kɔ esie no ben ana du kodwo on so esie no ben na anu ya na safo a ɔkɔ ne crate so ɔkɔ ne esie no yes me asem dey busa panyin Achame, yo ko okay. Usabeni. Ujitum se CPP braso. Ana mo kunya no nya bidi ye. Ana me nyintum enya no kure. CPP do bada bay. Edu se be di ade. Oh. Osai ya wakoto peso. Na CPP kura. Menim se ebebe wiase. Na anya bia traditional there aban epemu there ekuma de osia na ye na sede so we hwe traditional mu enya aban tina na wadaroma tro na omoka Ana chame Jacob ya mesu wokan abusia panyi ohuni pa bi adi obadware bi pen ana no madaroma na adwade ye ni bi da ye mpe emu oha tumi bi ani omne de ma om nam om so pa om so ye na e ma om me dwan yo Jacob ya mesu wokan Manyare demuso mo asem ba kwana mi bi ebisa dedikai bisa peni bese me hu se mukuro mu na mbachechire ya na sambatu wa hindu saakrum anom adaroma ye ani bechechire ye me na na adusi e wonya ni ba bi ko e bechechire ko no enti bese me hu se wono di ka di na nananom adaroma no kure one ne ohina odikan leaders abutapani ojitum se Kwame Nkrumah penso na obedi akonya ne bie na wadaroma menyintum na wadaroma manusi Abrante odi ene na ahima no oba pani odi ene no ananom oye yakoa a omesuye Ebusapani uja nanu anim ayenka kwa wa hemfie ye no obi akwa wa hemfie a uja nanu manti hwe kasa mu yi na madaroma mfanche na isi aso ya agonani omo nso omo ye kona enti sen na woka no ananom madaroma se de midi ka no no enam sompa omo na nam besum ye no ye fa omo ka ya ho se ye nuanom mo na omo nya ye twotwom ntwo akunya ne modi bi pen ananom madaroma ye die na na du se wonya ni ba bi ko adi ade da adu kwadwo wadi ade da na akosi mpeni so di ade da na safo a wonya ni ba bi ko na anu ya akwa no ne di ade na odi misi nyina so Abrante Nkroboni mu no oba pani ede krata bi bae ede bedi adanse se Kwame Nkrumah penso CPP penso ena ye ma wona na kwan e ma ne bedi akunya ne bi obegya atum na na nya nokre do mu kan na nokre bi anim ya ne fa omo twe omo bataye ho se onuado ne ye na mu begira ha ka sa ngu ase we agu ye ni mu ase na no enya nokre da entro no mu Abrante zu ha wani na nakuma aduasa ahemfie no aba no hweye nana adama de achia me fonso e obisa no oba pani sire rantam na kanentam why yenkwa asem ni so mesre kuma aduosia ntam kese kantam kese sa asema mbekan no kure trodo na mbeka na memfa bi nka ho se me bi ka ho a na metu kuma aduosia ntam Ira chame me nananom efrida nchira abadwam ene baaye
mo ba no me ye nipa miensa be ma wo de mo ba e brantu ni nua ba se wa ageme e na ni nua o ka ho e chichiri e no mo ba kuma du se kuru yi no mo ba no mo do makonwa efiden kira ba me dwa ne me dwa nyina de ba na emre bi ba amena nanom ene kuma du osia kwatena de nkyira mam kosomoye eno mhia ho no mhia no na BBC ho na no no wadaro ma yentimi nkan nyina wa ena me nananom ye so mbeto kuma du osia wa no me na beti ti ampa omututo osem e bai mba nsu kuma du osia eje wo mfefefe oje wo mo no eno we ba amane se o me se o mato o me na ba beti atira omene na betina nso no mo ba besom no mo mba bi ntina se de no omene na etie wo de kirama mu oba pa kuma de sia ye ne se eni yensi wono an ni fa hene so na ni fa hene enkome e ba bi ntina ampa ni fa hene nso de kuma de sia ansam ye oyo kotwa asase mai e mai ba bi ntina na bia ode ekotena ye nam se de yani ayeni mo ya sant memu ase bia nsuo wo ene yetena koma ya nsuo mo tena e bia benya nsuo anomanya bidia ya de yi bia ba bia ode ekotena ya eye nsuo anyina su nam se nsuo ene ye de tena e de kikire mo ntia ho ene ono ani ni fa hena wode ekọ ho ye ne se o gina ho ame ya amane bia e ho na ya tukuro ni bi ene atu kuro ni bi ade anyina sunsue atu kuro enti mua mmereko nanim a yesum kuma duosia ena me nana baako ekọ hayo na oye ha ena nanu kopie no ena okoto be ma bu onwuram ti be ma no komodi biem ene ayonkofam ana be ma ne kire ne se ofiri ba bi na eba hayom hasi no ba wo nya ba bi na ne nyomo ye nyina no enkosa di ope nti se me nana no eye de hyekan na so ukro na busuafo na edi anyina sukro so dia ene ene nkomfa na nko mre bi o mba ya ha na wie bia na sabi wada ma ade achi enti ho na me nana ede ne baaye no de ne baaye nso no one ne betena kama one ne betena ye ba patama no e we kura no a nne mre ya ye kasa nyinara uba nyina sukrom e ya ahemfie ni nchemu ho pe a ye wadan esi ho e friend nsadan a no ma hu mpani nsam eti ho ne apata ye bo e de ma ne nana edusai e yo mo azesi enu omo bra komi edusai tena ye ti edusai ye nana ne nwoma na ye hai e koba enti anumu na afa mema ni fie e na koba se mema ba no magu mema ba no magu mema ni fie ne esere se sabi o me do mo afa yonko enti ene de be ya ne se e de afumi aba mu o madibie ene de ma ne nana edusai di bi ti ne nana edusai sabi wadaro manya ono ne ohena wodikai ahemfu bi bakoe ansa na edusai bra bi di bi ye hwa bra edusai de bedi akonwan a eye yewura eye kuma biosia osai wakoto ebreso na sa asim esiye wadaro ma awonto aso eba na omo ba ma baako ebedi akonwan ne sede na meka se memeni eye kwa me nkroma CPP abreso na odi be wura emu odi no ko folfole ene na amafo amayo ya abaso yi no odi ba be wura akonwan ni ebe wura emu be DP na wo eto aso ba na me ba be kire ame ehunu se mema na omo ne ebra akonwan di bia enye yi me na na odi kan oba odi kan ye friend se wa agema ofrida nkyira ne ye de ne baaye obawu ye dufie obawu bodom obawu druwa obawu ye krama eba bawu meme maame ene wote akonwa so a ye friend twum a me twum wa ye oba panyin no wa nyina sume na wo na wo me ne ba panyin na wadaroma ya won to aso a edi nkonwa
ayɛ nananom baeɛ a ɛteɛ nie na ɔda wo mmɛhunu sɛdeɛ yɛn kuro ɛteɛ